so ewo oman Ghana mu efa galamsey nsensem eho enam so ama empenifo bebre aba bekasa ebi ese amanyoko NPP empenifo dodo na etai galamsey echi ewo oman Ghana mu na eno na ye papa Kennedy Japan so aba bekasa bebre ese wonuma wota galamsey echi awo aban mu nyina no se wanhwe enyai anase wanda wo mu adi awono ebeyi wo nyina woto empenifo ahodo bebre so akasa na eno nam so ama galamsey hunsem akopeja bebre ewo oman Ghana mu na se ya yetiye na yese aban enkrofo a wasoma wo mu asojafo a wasoma wo mu ese wo behwe ama galamsey etuo no abrase ewo oman Ghana mu abakoto ahye enipekuo bi so ewo galamsey site bi nam so ma wo hyehye excavators bebre na wo hyehye eno so hunsem beye bebre na wa ohwe video ya etwegu se de ye share excavators ya na ahometipe ye bi se ye kasa excavator na ene kan keto a ye de mpra ne bo sen na excavator bro empempempem be de ewo ho na eno nam so wo kokopie mining site bi company na mining site ne ne dia no edi extra mining company na atesem ne bepie mu ese maami jemfo a women organizer edema NPP amanyoko no ensa na ehye sa company yi ase wo eduma anase wo eni abre na wo tu fom egudie de emfa kwan paso na eno nam so asojafo yi wokoto hye nkofo no so no wotimi hye excavators be ye 9 bulldozers eka ho na water pumping machine jese enema wo hyehye ye de bebre na eno amanfo keka ese se ye kasa MPP amonyo company fo hyehye galamsey asede enye na ya maami jemfo abantin a obaye ebe kasa ye ese wotiase ese wo hyehye excavators na jese no pre bi se odi tintima ewo NPP amanyo koni mu ntis wono etimi akanani na se obi ebe kasa ebe ka obi ni na akoye se wono maami jemfo na excavators ma nkron ya hye no dia na won ma won na ma wo ka se MPP amanyo company fo ni bi enim galamsey ekoso ewo oman Ghana ho bie no na chese no kre amanfo bebre na kan sem bebre efa ho ebi mpo ese se ni behuru bi na wo hye excavator enkan de wo mpenhwe enso so akoye amanyo company fo yi bi anase maami jemfo akoye openi ono so wo amanyoko bi mu MPP amanyoko mu no entino na esese ewo se oba beka ewo abonten ese yedi nabro na eno ebeye nsem bebre ewo oman Ghana mu na eno nam so a wo frɛ nsentwerefo enhie mu enanu ukuade ya na enhie mu na se no na openi defense minister Papa Dominic ka se wo manfo keka ese extra gold mining company maami jemfo a wo women organizer edema NPP amanyoko no edia enye no kura edda na atesem akeka sem keke na wo keka nukure bia enim ese maami jemfo ansa na ehye dia ekoso anase galamsey a ekoso na aban abombofo sojafo akokɔ hyehye excavators no maami jemfo adia na nukure bia enim na atesem na ono defense minister na sama all kan ene se extra gold mining company no company a obroni edia company ni enye jemfo adia na jemfo adia MD managing director edema extra gold company no ono en MD edema adwumakuo no ono ne de na sede ene se adwuma na woye company no se MD obehwe ama enyama atoto yi akotote ewo adwuma ni mu se beye na gold mining company extra gold mining company no ebegina na naso brand na mom se yebeka se adwuma no ono maami jemfo a women organizer edema MPP amanyoko ni de nokura bia enim na ono defense minister no wate ese adwuma no obroni ebidia na asam papa yi eka yi no mepese mo be makan bibi kakra
ɛwɔ hɔ no mo ɛde ama mo efisɛ mente bibi ase ɛwɔ hɔ no mo yie sɛ ɔbɛka sɛ wate sɛ ɛyɛ obroni bi deɛ no obi bebisa sɛ so ɛyɛ nhyehyɛdeɛ anaasɛ wapayo bi ɛna wɔde ka saa asɛm yi anaa efisɛ asɛm deɛ mate no ebi wɔ hɔ no ayɛ na nokorɛ ɛnhyɛ da anim nokorɛ tumi bɛhu deɛ nso dodoɔ naa no ɛnhyɛ da ɛnyɛ nokorɛ mate afei nhwehwɛmu bɛkɔ soɔ anaasɛ yɛbɛdi akyire akɔdu baabi no na akɔba ne sɛ na ɛnyɛ sɛ deɛ wɔtee no no efisɛ sɛ enyinasoɔ bi wɔ mu paa deɛ na nka wɔ se wɔka na osisi dua pi ɛsɛ osimesi ana ɔbɛnten a ofi kuro soso nso ɛna anaasɛ wɔ buroni osimesi ɛna adwumakuo no ɛyɛ ne deɛ nanso n'asɛm ka mu no wɔse wɔno wate ɛsɛ adwuma no ɛyɛ obroni bi deɛ a ɛnyɛ maame demfo a adwuma na mmom ɔno ɛyɛ MD kɛkɛ ɔyɛ MD kɛkɛ a wɔda ano ɛno nti sɛ ɔmanfoɔ anaa Ghana manfoɔ ɛbɛka ne sɛ adwuma no ɛyɛ maame demfo a adwuma anaasɛ wɔno ɛna wɔhwɛ ayɛ nhwɛhaa na wadi wo tintima hyɛ mu kena ɛsɛ wɔ manfoɔ enkotu fo magudie ɛnsɛsɛ yɛnsu a na ɛnyɛ nokorɛ efisɛ saa galamsey a ɛkokɔ so yi no asɛsɛ ensuo bebree ɛwɔ ɔman Ghana mu a ɛnam so de ahohiahia ɛbɛbrɛ ɔman Ghana daakye ne titiriw ɛne nkyirima ɛntene nokorɛ biara anim ɛsɛ maame ketigyenfo a wɔno ɛna wɔhyɛ ɛyɛ dwumadi a ɛkɔ so yi nyinaa ase anaasɛ sɛ yɛahyɛ no excavators a sɛnea wɔmanfoɔ ɛkyerɛ mu no wɔahwira so wɔ wiem na wɔka a wɔtu n'abasa ne serɛ ɛsɛ aha sɛ mo sɛ moyɛ mpanimfoɔ a moaso nte kasa ɛnɛ yɛahye wɔ excavator deɛ a wɔba abɛkasa na sɛ nipahunu bi ne yɛhyee no a ɛnka mobɛkasa anaa ɛna ebinom nso ɛkekaeɛ ɛsɛ ma ketigyenfoɔ a ɛnkana no dum wɔ kwan biara so na wohwɛ ensɛm a Ghana manfoɔ bi ɛkeka na akɔyɛ sɛ adwuma no yɛ ketigyenfoɔ a anaasɛ women organizer yi ɔno ɛna adwuma no ɛyɛ ne deɛ efisɛ bi nsɛm a wɔka ɛne sɛ mo wɔnyi ntumu da ɛbɛyɛ a wɔmfa ɔmampani Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛkɔgyina mmara no ɛsɛ wɔno anim ɛsɛ ɛyɛ mfidie a wɔde yɛ adwuma wɔ hɔnom ne nyinaa ɛyɛ ne deɛ na ɛyɛ extra gold mining adwumakuo nso so ɛnsa ɛhyɛ aban ase wɔregister wɔn krataa nyinaa ɛdi mu tɔɔtee na wɔbɛhwɛ na wɔbɛba bɛhye excavators a wɔde yɛ adwuma a ɛnyɛ sika ketewa a wɔde tɔɔyɛ ne deɛ ɔmfa ɔmampani ɛnkɔnkɔgyina mmara no ɛnsɛm bebree ɛna wɔmanfoɔ ɛkeka yɛ a na ɛnyɛ asɛm kuma ɛni enyan paa yie na ɛnsɛm no bi no mɛpɛ sɛ deɛ yɛ papa Dominic ɛka fa Kate ho mɛpɛ sɛ mɛkenkan kakra ɔse Kate Jenfua, I understand, is the managing director, but there is a CEO of that company. And I hear, and I hear someone, Mrs. Sudia, or say I hear, Martin, I hear he is a Canadian or something like that. I hear he is a Canadian or something like that. I know there is a CEO of that company, but I guess people want to use her name to talk because she is, let's say, a politician or something. There is a CEO of the company, a chief executive officer. I believe he is the founder, and she, Mami Ketigyenfua, is the managing director, maybe a worker, the minister said. And now, as some Papa Defense Minister Dominic, what can you? I hear Wate, not just one said the Nina show, Sir Wabeka said, Canadian or ye Brunia, Sa Extra Gold Mining Company, Ayana Diano, Osimesi, Swabebo Daddy, Wonim, or not your Wate, as a Dumopo, a Canadian based person, be an answer, Chief Executive Officer, a Jumano Ayana, Extra Gold Mining Company, Ayana, a Canadian. Nemo Mami Ketigyenfua deɛ a wɔyɛ women organizer Edema MP Amenyo Wono just managing director MD Edema adwuma no na yɛnkonkotie sɛnea nhyiamudie no esikɔɛ ne nsɛm a wɔde to dwa ɛka ho yɛnkotie emra. We are saying that if you are a Ghanaian and you know somebody who is engaged in illegal mining, whether it's
government official or not, let us know, and then we'll deal with it from there. Kate Jemfo, I understand, is the managing director, but it's a CEO of that company. And I hear he's a Canadian or something like that. And I know that there's a CEO of that company. But I guess people want to use her name to talk because she is, let's say, a politician or something. There's a CEO of the company. The chief executive officer, I believe he's the founder. And she is a managing director, maybe a worker for the company. But I'm saying to you that the government, the president did not say that people should not mind. And before I say community woman for someone what you want defense minister Akasa was say extra gold mining company nipa or dan no and I said a sin now for ye obra Canadian nemo Kate Jemfo or your managing director at the market ekeke na bibisa I say ye can say obi se matia nukure bi wo mutrodo de se medi kan kan ye no nukure trodo bi wo enti edien pa na opani eye defense minister Dominic ebetimi dia ba be kire yen ana say ye maami Kate Jemfo anko ebetimi dia ba be to aponten am ye hu se osimesi ana obentin na adwumako no eye ne dia na afi enkrata se be wo hu nyina so e wo so wo de to dwan ye hu ese you enokre se adwumako no ehye abayase na ehye abayase so a emra ebata ho ese as a small scale miner no se ukotu fo megudie e wo ba bia wo behwe ese amna amu betutu ni ade nyina e wo se musi no afei mumfa gwapayo ana se mumfa edwuma no hode edwuma no ho akono ene ahosepa bi ni sika amu benya ni ntin mo befa ho asese yensuo enu nti emu behia ese aban ebehye embrakete ya bechechewo empo a wo ensa ehye aban mu se wo wo kwan se wo didwuma as small scale miners no wo behye ese ensase a wo tutuo ana sa amana ahodo a wo tutu na wo sese ensase ne san enkoba ne se wo se ensase no nemum ne papi mu no wo se wo tu from agudie ni bia obesi sa amana yi nyina wo bekata kata amana yi nyina so na se wo kwaye ne sa de a ene na ye beka se won sei asase ne ye nemum ekoba ne se wo tu from agudie ni bia na wo jako sa ampan sa na wo kwa ene na chese asase na wo se no ene sa enu nti emra enhwe na wonka na won a wo tutu efom agudie small scale miners no a won sa ehye aban ase no wo beko wo homaden ese se wo tu fom bia wo be kata amana eye dwumadie n'echi no wo jaa wo be kata kata ni nyina so na wo be hwe enso se ensuo a wo se no enkoba ne se wo be jaa ne saa ekwenye wo be fa so na ensuo enkosei anase mpo so waye amana se kwa empelifo be hwe ama bibia akototin e wo se woye na enu echi na ye papa defense minister esanso echirem se obi eka se wahu osimesi ana obentin ese woye galamse na anamo a wotu no enfa kwan paso enye aban enti asiemu a emma obia ebohu ensuro bra na bebodin bra be kire nipa kokote a wota sa dwumede no echi se beye na aban sa betimi aka no no wone no ebedi senye emra esie na enye se ebi a woken no ye papa Kennedy e Japan ti ena wokasa ese okase wobebodin se won a wota echi anase wo aban mo ye galamse wa meda won wedi a ono ye papa ye Kennedy e Japan bebodin enye nti ena wokasa na ewo mu no oman ne ye nyina ye dia ese ya ese ma ye nyina eye yesu a eye ye ma ye nyina enu nti ehu behia se waye Ghana man ba no hu se obi na mpampo ne so kotikwan so eye galamse a ensem fata e wo se uba ebeda nipa no adi na abansa etimi eso ni mu na wone no edi no emra pan so se ne emra no esie na wei ena ne bisa se ene Ghana ye wei wo kopia wo ho asem ka se o me de obi be sie Jesus me yo man papa enu nti se bibi ekobone a meka ama no kra no adadi na yedin so akoso a na akoye bibi ewo ho na afi adebechi anase echire ni aba abechi ese adenti na wokoka asem a etise anampo yama mefa wa na tese nipakuo bi eba begunaguna ehunaguna woni wabusu nyina
ebi kura timi kyerɛ sɛ minimum baby a wɔteɛ minimum yere ne mo mma ana minimum kunu ne mo mma enu nti so wanka wano antum na wanyɛ din a ɛnɛ na nea wohwehwɛ no nsa ɛbɛka na enti wei ɛkɔma defense minister Papa Dominic asɛm a wɔkaayɛ ɛsɛ woyɛ Ghana ni a wowɔ ho kwan ɛsɛ obi tu fam agudie ana ɔyɛ nneɛma a ɛnsɛm fata a wotumi ɛbɔ ne din ama yɛde ne kɔgyina mmara no ɛnkan ne kwan so ano no ɛyɛ nokorɛ paa nanso so ɛnɛ yi Ghana akɔyɛ huhuhu timamufoɔ ɛyɛ mo ɛhyehyɛ wɔn ɛsɛ so wɔn mu bibi pa bi na so wɔka na akɔyɛ sɛ wɔn kwa ɛna wɔde kɔto ɛsaneɛ mu ɛno nti ɛnhu behia ɛsɛ anamontuo bi wɔ hɔ a wɔsɛ mpanyinfoɔ etu ɛfa saa adeɛ yi ho a ɛwɔ sɛ wɔma ne dɛɛde sɛ obi kɔhunahuna obi ɛwɔ kwan bɔne bi so sɛ nipa no ɛyɛ ade pa na wɔka asɛmpa a megyiri ɛsɛ ɛwɔ sɛ apolisifoɔ ɛyɛ nhwehwɛmu paa yie na wɔma saa nipa no bambɔ na afei nipaku a wɔn watu wɔn ho asi hɔ ɛsɛ ɔman ne sɛ yɛ no wɔpɛ a obi ka nokorɛ a wɔtumi ehunahuna nipa no anaasɛ wɔde etuo koraa kɔsi nipa no soɔ no ɛwɔ sɛ saa nkurɔfoɔ no yɛtumi ɛkyekye wɔn no nyinaa anyɛ saa deɛ a ɛnɛ na ɔman Ghana obi kaeɛ sɛ kɔnfobɔ ne so ɔman bɛbɔ a wɔte mu bi no na saa na ɔman Ghana ɛbɛkɔ akɔyɛ ɛfiri sɛ wɔmanfoɔ bɛhu nokorɛ na wɔbɛka na wɔkyena yɛbɛba bɛkyere wɔn no anaasɛ ɛbɛwie kyere na ahunahuna ɛna yɛde bɛhunahuna wɔn no na kyerɛ sɛ ano ɛɛden pɛ yie ɛfiri sɛ ɛnkyɛeɛ ɛna yɛ papa ɔyɛ former police officer bi a wɔwɔ nkran a wakɔ Kumase yɛde handcuff ɛkɔkɔgu ne nsa sɛdeɛ nti a Delta Force foɔ na vigilante group akɔ akɔsɔ ne mu sɛ wɔn no wɔtae ɛyɛ galamsey a ɛkɔ so a ɛnyɛ akyire no nti no ne ho aba asɛm ama yɛakɔ akɔkyerɛ na mpanimfoɔ no bi koraa na yɛtumi kyekyere wɔn ho a aban ntumi ɛnyɛ ho hwee na nyɛ na timamufoɔ a nnum mmienu yɛnsɛm fata yɛano no bedwam no na dɛn ɛna yɛbɛyɛ ɛno nti defense minister asɛm a wɔka yɛ nkɛyɛ nanso akɔyɛ sɛ ahunahuna bi aba abɛtɔ ɔman Ghanafoɔ nyinaa so a woka no koraa na yɛba abɛkyew akɔ akɔto nti ɛho bɛhia ɛsɛ mpanimfoɔ bɛhwɛ ɛho hia paa sɛ mpanimfoɔ bɛhwɛ na saa deɛ no wɔbɛtwitwa so ntɛntɛntɛntɛntɛntɛntɛn obi hu biribi na sɛ wɔka a ɛnkɔyɛ ehu bi ɛmfa ma nipa korɔ no na mmom ɛde asomdwe ahotɔ ɛne yɛdie no pɛrɛpɛrɛ yɛ ɛbɛbrɛ ɔman Ghana Munuaba maame daako a ɛnɛ nso maba aba abɛso mo so mpa bɔmmɔden na kɔ so subscribe yɛ na afei wo like a share na obi nso enya authentic news a debia ɛkɔ so ɛwɔ attention TV sɛnea debia meka no authentic news a ɛkɔ so no wunue bi nso ɛbɛnya bi ahwɛ afei dwumakuo bi wɔ hɔ na sɛ mo pɛ sɛ mo da mo ho adi ɛwɔ kwan ahodoɔ bi so anaasɛ woyɛ adwuma bi na wopɛ sɛ yɛbɔ ho dawuro ɛde ma wo a akonya ɛwɔ hɔ ɛma wo ɛwɔ attention TV so yɛbɛgye wɔ fɛw so ne asom kama na aboa ma bibia akɔtɔɔte ɛno nti yɛn ahomatorofo ɛna egugu screen no ɛsoɔ no numbers egu hɔ nyinaa bibi na frɛ na ofra emu bia ɔbɛfrɛ no ɛbɛtɔ yɛn so na afei yɛn bɛdi nsawɔsoɔ na yɛhu kwan pa a yɛbɛtumi aboa wo ama wo nso wodwadi a wodie anaasɛ anammɔn bi a wotu a wopɛ sɛ wɔma akɔnte wo nka no akɔso yie pɛpɛɛpɛ ama wo ɛna ase kɛseɛ na ase biesie ɛna mede ma wo ɛsɛ wogye berɛ na wohwɛ me ɛwɔ attention TV so deɛ yɛka ɛne sɛ we inspire you more mede ase